Dasa ya eni kwase ebanesa ewo kwambia eso ye friend man ye de ani ekire eye akyem kotoku na eho na aba betodwa ese foma godie to basa ye nipa mi udie ya ye ka tro so omuntwa so omu entwa so no wa kire eye enipa aduonu bi na emu nsam no eye daja enkyiremu no ye de bema mo we no ni afoforo na ya boabo no se brasta se kasebo ye de ba besom ene awiabre na ebomu nyimakwa bi adawroma na o maso ya ansem hudui yede eba beto manimo ewiase de dom na ebocho boyi enti emfase de piesie emfama Vitalmark omukutemu papa yeba ye mfia aduonu nie yenya oha bi ada ne yoma hodo bebrebe ye wo soya milk drink hono de papa enya asem keto akora no cafe bi animo na afe Vitalmark chocolate so ho yankase koko na yede aye tu broma kakao na Vitalmark banana eno so kwadu na yede aye na Vitalmark strawberry eno so de pa na calcium omega 3 wom 6 wom 9 wom na wonum bia ebeboa amwanya hoden paninom enkwada nom enti na obo supermarket bia oje ba ko na obonoguna na akwada no na omani bi na ono so abonoguna ahoden ko a international new wasi amom nkaye se no wodan ka se ye Ghana ha se ye amonone ene brasters se mo anhwe ye na mulusu a ye beda amoka ewo kwan bia so na waso ye insurance kwabrane adu sika waso mfa mo ka kiro mo bedan kana ma wo be so otu kwan akwantuo na wa nya nko sika so akwa kwashi mo beda kana ma wakoto asase e kabem mese mo beda kana ma eno danten a wo bi atwiwadi ewo sikasem ho a international ebetimi abo papa onua ntem omohwe na omasiesie sase mi ba de kan se ADR no wo be na kama na omode amamo mamu twetwe mo ho se kan o mamu ntwase kan bia na mo de mo mfoma se nyina enkodan international kuma se hamadi arana about one mo pe ye ben asafo VIP basem na hodoma ma mesawa plaza hodoma first floor hodoma na monsa ebe kan se hwe ho bogos ye ho sunwa ye ho kofodua ye ho honom monfre e 0544 141688 0544 141688 ofra ye no bedi enkomo busu ne de eno ane perfect series busu perfect ebusu for Ghana Education Service for omaji atum naka for so aji atum enkrata be na apedi ama kwada no amanasua English language basic 1 kwapem junior high school 3 eno edanche whether our people ebi honom history of Ghana ebi ho arami ebi honom ebanu computing KG1 kwapem basic 6 ya wonsa ebeka bi creative arts ne nyina da abusu say tam basic 1 kwapem basic 6 no wonsa ebeka bi science ne maths de ene abusuafo enya asem ketoa ebi honom ne ba ne motofo mu dia nursery 1 kwapem KG2 no open numeracy ya wonsa beka language and literacy wonsa beka wapon sabeka creative arts wonsa beka finance ebi honom ena afi computing eno so ebi ho junior high school books ahodo basic 7 ena afi basic 9 no abusuafo English ena afi social studies arami ni nyina abusu se ya tam na se se de omoye ne de edutwamu enya asem ketwa mock exams terminal exams midterm exams or surprise de ema eye school so ahodo no mo de so madwene hwe ene okotwere ne krakra mu exams na me kire final exams na onfa FIFA akokoti emafie de biara da kuma se aputuoja ane yewo ye ben station hodoma enkran ye wo dan so ma first stop hodoma bibia ni apefese mo mfre no he was ama we say so 0243299938 0243299938 and 0540755465 for freyam ye beje wo so nyimakwe we say no ene afofro bia ka no bo mi chidom amaba akofo metimi a kire damfo ye frametri mu dahene nana kwasewusu echam maami adwokunu mina midikase hu chiame Otek 102.9 FM, the pride of Ashanti. Yes, some nasia na ye shasia e de free e ye krofro mu adre nkwanta enkre free ono eba no etrese krachi bia ne fie no anya bebe se eye aduasan nipa bi ache no na hwe a oma hwe no pa enya asem goto amekọ wi ase na bakọ se no oma twa amasese ne de esensen ho a eya atia ne sa ne nyina ne se wo kire se omususu se oye kronfo na eno adanche a oma san so atwitwa no basa e wo ne na ho ene ade a na eno mu no wo kire se krachi din a wo mo de frɛ no eye kwame ageman opambo na ye dan wo ne otake kase ye boy nsentwreni o hene ba kwaku ata abonkomo ene ode eto nanimu ese eye bibi wono de osore ahomache ya na aboba ebe ese no miensa bre no okwa akotwa no to okwa akoyi miriku ma
wonim de ye amanfo bi kromfo pa ne kromfo pa na wi a ɛna wɔn bɛto hyɛ ne so hɔ ma mfa anya akwadworo koraa na nam sɛ na ontimi nkasa ne ntia busuafo yɛ ntimi antwe ne kasa no amfa ngu ahoma so momra Facebook Tech 102.9 FM Tech 102.9 FM na mahwe mani so adeɛ na aka ho bi ama yɛn sɛntwerɛni wɔ hene ba kwaku ata bɔ no homaden a na wɔne wɔnom a na ɔmo yɛ adansefo yɛ ɔmo hɔ bie ɛwɔ kurofrom adwe nkwanta hɔ no abɔ nkɔmɔ sei na ɔmo kyerɛkyerɛ mu ɔmo san so de adesrɛdeɛ koraa ato posifoɔ anim Kronfo no de ende no kore ha de bia na dubia omonda omonda na yeso saa me nua container yi hwi nimo address skabe na dem abaka so be feska na na ma betwe kire ho o ma bubu container na abo na glass nyina abo na ka light wire wa say esa na ba fom kitu bia o ma twa free ho nti kro no de do so ha pa nti so ma yo mo di o mo bone saa na next time biom ebi si wo ha sai biom onu no pa se o sisa condemn na condemn wo no na otu so kopie obi ade so a okofa ya itwa ne nsa ne nsan de otu so mo ntwa no street way so o mu twa no baabi na o mu bu na ade beto first gate ti o mu den beto first gate no na manfo bobo ho na o mu say peaceful twam no mo frɛ no so omla ana o mu ba ya o mu be de ebetam ne koe ntina asema ewo kono de koso apa dabia mu wiae ewo ha nti omu haso yeni volunteers bia anase yeni enkofo bi omu guide ekrono bi chamtu krono ese omu jano ejejemu nti obi afri ba bia obedi bone wo ha no ayede no ko de chino de pese yeni bibi ni ayeni bibi ensema yeni ne kanina oyi ano betre nsabe de etwa firi so na ohwe na otimu se omo cocaine bi ene tramo ni bi nti sa nipa no obi abeto na ohu so on shada nyen patitri obi a day 19 na krono de yakoso containers beble no mo twetwa ewo kwa no nti ama obi ani able se wo beda numra kra na boys ki chesi no mo dwagu so every day bia nti yakoso by papa na ni afika kra consistent ade tie ba na wotwa ne nsa ne obi nim se bia okoya ba bi ode ne nsa ko show bi mpomamo anasa om ko twa no ba bi anasa otuka ho no mo anasa we de nti edanya ne ya no crow from first gate the chance ya ba na odakwa no na ne nsa ne twa abusiafo de asie ewo eyokrofrom na mate emu asem no ka kwanhia bi asi ewo eye dompase na dompase no ewo eye adanse north mensna ewo asante emantemu eye sprinter cbia na ofirikumase na wode nani akere eye adanse fomena hodomo oneke bia wono so no na ofiri anwan kwanta oboase kwantempon no so na omode yakwa jamu ama akɔwiase no nipa baako kra na owa na jei woduma kuma wo me yewdenie na sebre de abusua bi de ka asem na odanseni ya na nani mienu na hwehwea santemu de nani edi akire ni din ene eye Richard Omipoku wone otek abonkomo na sei no si kyerɛkyerɛ saa kwanhia ya asie no mu enra nyimre be 4 o'clock ni duru ho no na ye ka ni di so sprinter na load free kejetia e besnya for adanse from na ho na ye duru from na ho a people bi wo ho no uduru ho no ma sa people no e wo se ka ni na slow down na sa ka no kia wa load anwa a wo de furo akọ yenim ba bia wo kọ na sprinter no so no di speed odi fa ho or fast or fa kia nten na hwa wodi ko wi car ne to at once na anwa wo ka yi ni na nti driver ni de ni seat ni na bu akose 20 ye nyina wonsomo ni ye ya na fire service by nyame adum fire service bi twitwa ya ni yi no at once de na wa yemre nti yi wo ma maka na nti ye se driver ni di ni duru hospital no na hospital na wakabe nti na ni esi wo ho no nti amakwan mu ho aye 200 numre fire service for wo omna ho aye ade any police for mo aye ade pa se omo be direct na cars na nti anopai
yes I do hono na o ma be horo kwan so kama said na enra enmre na adiasa no ye de duru hono no na ye ka no wa nti ye baaye no said na nimu no mantinya hwe ni number e Spencer a o mo pa kire se o ye adwuma wo kejetia e wo hono ma o de besne ko manso adibiase e hono ba ni de said na at once ni de unconscious ye yin kra ya na ye wa around no ye yin de na wa ye mre nti gidi ye na bebre si won wu nanso ye wo hono no o ma na seat na e wo car no bebre tutu nti bi prepare wo ma mo prepare ni de sisi ade nyame adom ye nyanti ye se o mo nyina ho ye na wa bomma wo besia ko ofiri adi kejetia besia ba adibiase ni ye so obegina wo adibiase ho a tia ni de driver ni nkwa na nyanti ye se waka baabi ena wo ma na mo te front no so ekura ena mo prepare nti obia ho obia mfiri mu bi driver ni nkwa na akababi enra ni mre be abusa for Richard obi poku na mote nenkano na yamfiri hodo man na yamfi ani enkyere eye bujumburam na bujumburam na abusuafo aba betodwa ewo enkran winiba kwantempon no so hodo ma na adwumakwa bi ya kwan ho na ya do mo papai abo na abo na omo papai no atutu se ten obeka se bomb ama ekowi ase enipa miensa ahwere wodom nka ya ama afoforo aduanan minu omo so eprepre mo de na a doctor fo ejina omo so ententen na eno na odom a kire se nyamianim nukasem ni abre nyina no so omo yomanwe so be papa abo na wodom anka nkire omo amateto ne se bia omo ntumfiri ho na se bia bibisa ene omo ya no mo de woni aba se wutwam a ai dia puto kase be kan se pasa bai no utwam a no maka je mo bia ntwam na we se na akwakofo ye ne kasie sei e dia ba beto wono ma wo mo won potem ho no eso enti aprafo no de St Gregory Hospital na omodo omo akwakoguo na e kan ho bi e ma wo take kase ye bo pense mu ka fifi mu ka ye ne hospital administrator no ya ne din ne Matthias ajare adwetwe ho enkomo sei na o church emu de chire when we were doing our normal work, when we heard a loud sound, then less than 2 minutes, the Okada people started rushing people in with various degrees of injuries. So, as has already been told, 3 came in. They were dead already when they came in. We've managed the situation with the police. Our staff worked very hard, to stabilize those that are in critical condition has been referred. Though it was a bit difficult getting the national ambulance. Finally, one came. We are still waiting for one more that will take. So the one that came had to take 2 people at a go, and then we are waiting instead of one. So the 2 that are left, we are waiting. Among them all is a 7-month-old baby. It's among these 42. So just like you have been told, this is what happened. Na enwache no omiade se omo bujumbura amhodom no omani biri abre no enya asem ketwa omakasa akire omani biri sem tiyawa wuli jaja wa toma wu o ento ketwa nkolada sa 16 ewu omo na utuma ba ebia bi sa kwa no so meya o chere e bahwe atina ama so mama safa omo ba sa bo na omo blasa bo na omo ka che so ya baba blasa bo na be time we say na nyina ya adwane akose pa so so adna die ni dia omo ka che anto bia omo na announcement omo nya fi ya be kedi say gugugugu na tere aboba na nyina re ablasi mimi sister mi tiba fight sister mi patensia oda hospital I send go to hospital sister ade di omo mi pass 16 and we sister mi pass 16 and the best of the hospital sister ade 16 ebra so che mi kinoko na ya fra mi o che na se adwuma na ya no ntumi nya adwuma na on kan ya hu because ahana ya kuro etira na otu ekuro mo tu amana do o di ku nipa watu mobile se akwan ya hu kwan na so na wo blase kwan ya wo be na o se na ya hu se wo blase kwan wa na o se on expect blessing ni pa hu ni pa brothers ni
amanfo a wɔnom ɛwɔ Bujumburam ɛna mote wɔnom anibere ɛsɛm no afeye free hɔnom a ne de ne ɛkyerɛ National Road Safety Authority omudwumadie ya omu edie mu kwan so jojo dwumadie wɔmo no mo hwɛ ayɛ bi edi aboa na ɔpani a ɔyɛ abadi akyire mekyerɛ assistant manager ɛde mu wɔnom ɛwɔ Asante Emantam Hadom ne din ɛne Samuel Edu Jima wɔne yɛn sɛntwerɛni Professor Kokoto adi nkɔmmɔ ɛna ɔde tudwa sɛ akwanhwiawerɛmfoɔ kanhyia kyɛnkyerɛnkyerɛ yɛ durubere bi esi wɔ akwantempɔn so no wɔmode wɔmhwehwɛ mu a ɔmayɛ no ɛda de befee sɛ mirika tɛntɛ no ɛdɔso papapapapapapa yɛ ɛwɔ sɛ ɔmutumi ɛbrɛ ano aseɛ ɛno da nkyɛn so a kwabrane abrɛ paa na wɔsi siti adakyi wadendɛn na ɔdam saa wada na ɔkɔ akɔhwie ɔmagu ɔkɔhwie ɔmagu ampa na ɔhwie ɔmagu ɛna wɔkyerɛ sɛ ho bɛhia yie paa sɛ yɛde nneɛma gu akwa mu na saa nneɛma no ɛtumi ɛfiri hɔ saa akwahyɛ no yɛntumi antwi aseɛ koraa no a ɛwɔ sɛ yɛdwoa no wɔaberɛ a wɔne yɛn nsɛntwerɛni Professor Kokoto kasa no moma yɛntie yɛwura Edu Jima. Okay, meda wase na mada machia utek atiefoɔ ne wɔn a wɔtie mo Ghana ha nyinaa nso mɛkyerɛ mo anwummerɛ yi saa mmerɛ yi mu no ɛyɛ obi kan sɛ ɛyɛ mepadeɛ na nso ɛsa yɛ mmebɔne ɛfiri sɛ ɛdɔm a yɛnwene ho na akwanhyia ɛsisi wɔ yɛakwan ahodoɔ so na nea ɛbɛka ne sɛ nneɛma akwanhyia sisi wɔ yɛn Asante mantam ha sei dodoɔ naa no akɔyɛ mmirika ne berɛ nokwani yɛsɛn ahodoɔ no ɛyɛ long vehicles no dodoɔ naa travel from north to south a ɔmofa middle belt a ɛyɛ Asante mantam ha sei no na dabi anansa na do afɔ no bɛduru ɛyɛ Asante mantam ha sei no na wɔtwi ɛhyɛn na aka wabrɛ yie wɔsɛtifoɔ de hyehyɛ baa sɛ wɔn na wɔtu kwan saa no dodoɔ naa no nkɔmmɔ mfa de wafɔ mmienu na wɔduru mfimfini baabi a na baako asesa anaa baako bɛtwɛn no wɔ baabi na wɔduru hɔ a wɔde kaa no nso de atoa so sɛ bɛyɛ abrɛ a do afɔ bebree de twi kaa no so bɛteɛ ntoma mmienu sɛ dodoɔ no ɛhyɛ no adwene nyinaa no nkɔhɛ na dɔbɛni no abrɛ na wɔda afei dodoɔ no nso nkɔhɛ na mikatɛntɛ na wɔmutuo enti nea ama yɛakwanhyia no ɛkɔ soro saa mmiri no ɛna mabɔ so akyerɛ ni ɛyɛ brɛ ɛne ɛyɛ mirikatɛnta a adewafo no ɛkɔ mmerɛ a wɔduru Asante mantam ha a wɔfiri ha akɔ ɛsoro hɔ ɛyɛ sirimu amatifi fam hɔ anaasɛ wɔkɔ nkan ne ne mpatamu no obɛduru ha no wabrɛ mmirika no so wɔn nsante so ɛba saa deɛ a na oye na ayɛ teteɛ no ɛno ana na ɛkɔ so abusuafoɔ deɛ ɛte ne nkan ɛyɛwura Samuel Edu Jima afei yɛfiri hɔ no ma ne yɛde ani ɛkyerɛ new abrɛmu yɛ a ɛno ɛwɔ ɛyɛ ɛpoyɛ ɛmantam yɛduru ɛyɛ akyem kotoku na ɛhɔ na aba bɛtɔ dwa sɛ wɔmate ɛyɛ ekuo bi yɛ saa ekuo no wɔmohwɛ ɛde aboa sɛdeɛ ɛbɛyɛ na ɔmo a ɔmutu ɛyɛ ɛfam agudeɛ basa ɛsɛ yɛkɔ yɛ birentuo ɛsɛ yɛ nsaase no ɔmbɛtumi adwoa no na ɔmabɔ ho ban ɛde agya nkyirima na ɔmayɛ ɔma fam deɛ ɛde aboa ama yɛde ka mamaneɛ koraa mpo dada sɛ nipa aduonu wɔnom ate wɔnom na kyerɛ a ɔmokyerɛ wɔn no ɔmokyerɛ wɔn sɛn Roman Missionary House yɛ a ɛwɔ ɛyɛ Abrem North mansini mu no ɛhɔ no na ɔmokɔkyerɛ wɔn baabi a sɛsɛ gala no aduru no na asɛm a ɛnwanwa wɔ mu ne sɛ ɔmo sɛ Chinafo yɛ asɛbea ku sɛbea nya ado kyɛ sɛ ɔmo anim nketenkete sɛ sɛbe meyere adwoa de nsɛmu no hwɛ abusuafoɔ wɔn ɛdi gala ɛwɔ hɔ saa ɛna ɔmo sɛ ɔmo mpere ɛma saa galadie no ɛnkɔ so na deɛ tia ne sɛ yɛne ɛyɛ aban krakye pani a ɔwɔ hɔ nom onimonyamfo Raymond Nana Damte abɔ nkɔmmɔ na wakyerɛkyerɛ deɛ kɔfa saa nneɛma nyinaa ɛde baa yɛnom a ɛnɛ yi wɔmakyerɛ Ghanafoɔ binom na wɔmakyerɛ ɛyɛ Chinafoɔ nipa mmienu aka ho ama wɔnom akɔyɛ aduonu no moma yɛntie Raymond Nana Damte nti ɛno nso bi nso yɛ press conference ɛno na me ne amanfoɔ kasa sɛ menya kwanya ba mo hɔ a nɛnɛ mo de afrɛ me dam ase yɛdi kan na sɛdeɛ meka ne sɛ biribiara ne hɔnom saa ɛyɛ nokorɛ na sɛ mmerɛ bɛyɛ meet baako anaa mmienu a menkyerɛ nneɛma mu kakra mfiri ɛnano fiada no nneɛma a ɛhyiiɛ ɛwɔ yɛmanhyin mu hanom ɛfiada a ne kwasiada so ɔmtuu saa anammɔ no nokora na menni ha ɛna ɔm sɛ ɔmkɔ meki saa arrest no ɛfiada no anwummerɛ mewɔ hɔ na commander me police commander frɛ me ne papa firi mu nti na ɔyi ne fiada no anadeɛ akyi nyina bɛkɔ yie no bi wɔ Asankare na ɔfrɛ me sɛ dada mafrɛ patrol team no ne yɛsɛ mabu bi adi atuo gyina Abrem kuro no mfimfini nti mafrɛ patrol team nam so okay na mfrɛ BNI
sɛ ɔmeɛnkɔ na ɔno nso ɛkɔ nkɔkɔ ano ɔba ɛna mekɔɔ hɔ abusuafoɔ mekɔduru hɔ no mewura hɔɛ ɛmabu maako nson ɔmkura pɔmpa hyen ne gyina kuro ne mfimfini hei nom ne adeɛ kɔ kukyerɛ de sika ne nam hɔ nom sɛ a dɛn na ɛkɔ so ɛna mbusaa sɛ na mo leader ne hwan nom sɛ leader ni nam kɔ no no nso masa deɛ bɛn na ɛkɔ so a saa bere a aka na yɛba bɛto aba mode tuo ɛdi agorɔ wɔ kuro mfimfini anadwo bɛɛ na ɔmɔtwe ɔm sɛ yɛn kotokuma he sɛ machine bi a ɛbɛhu no n'asase so biara no yɛnkye no ne yɛmfa mmerɛ no wɔ yɛka ne sɛ wɔda na ɔha ne over ma yɛka ne sɛ sogyafoɔ abusuafoɔ deɛ ɛte ne nkan ɛyɛ wɔ nomanyamfo Raymond Nana Damte ɛnsɛm no nyina da si yɛmfa sɛ da piesi ase da kuni ne mfa ma papilo wɔno no bɛkyinkyim afirifiri ma ansɛm hodoɔ yi yɛtumi ɛde ɛbɛsom mo menso yɛfrɛ me tiri mu da hene nana kwasi wusu ekyam na bi ho kyia me na abusuafoɔ nkae bɔ baako bi ɛwɔ ha moma memfa mu tewu ɛnkyɛ brastars bɔ no yɛde ba bɛhyehyɛ so enti ma afidie de na ya wopɛ commentary papapa tie dia ɛne na you take radio university Sudan versus Ghana brastars enti ne yɛto din kaseɛ ne yɛto din ɛde ma Ghana brastars bɔ no bɛkɔ so ɛwɔ Libya maimu na de tie nie 1 o'clock ya ɛna ɛbɛkɔ so na mese mo nhwɛ na ma akɔyɛ mo nneɛma ne bi ɛnte sɛ ambɛte mbɔbɔle bɔbɔ abusuafoɔ nkae bo wɔ free Go TV mo amodi Go TV di dwuma ɛwɔ pankro no pankro no asɛm na meken mo amodi Go TV di dwuma ɛwɔ pankro no muntie asɛm na mo nhyɛ ne nso anuanom ne adɔfoɔ we de madawro ma Go TV sɛ oguso aya wo som papa Ghana fa na nyina ne titiro ene mo a mo wo pankro no na muntie sanka boy na mo nhyɛ ne nso obi wo hodoma otepa obi wo sɛ na ateko wo ha pa na ateko wo ha pa na ateko wo sɛ mo nka makoma entomo yam na nyame ya adom na boni bia a maya kwa mu a 21st October ɛda no esi ɛyɛ adwada ɔmose ɔmba bɛyɛ nsakyerɛ so nkokora na mo amwo pankro no ne nkwado ne nyina matimi anyo mo clear sɛde maame abrewa bi ka no mo anyo mo clear na nneɛma atimi akɔnkan enti wa wo signal no ɛma no wa wonya Go TV sesi a no se ensuro mempanike kora na asɛm enifie na de ɔbɛyɛ ɛne sɛ bere ne duru so a wo de awudi koda no na wareskane na nneɛma konkan saa ɛde ma obenya bibia ahwe clear ama bibia timi awie mu die Go TV se yɛnsa so mfa ntom anim sɛ ɔhwɛ na sɛ bibi boro so a wadawro ma eburu kumase mo hodoma na ɔmo kumase mo hodoma na ɔmo wo ɛwɔ asokwa na ne nkwado hodoma na ɔmo wo obetimi aba na no maba be dinkita ho bia ya mpese wodie na mo bi hodoma watimi ɛde aboawo na ɔse saa exercise ya omba abayi ana se adwumadi ya omba abayi eye pankro no fo nko a ane ne mpotemu no moye e de amamo Go TV love it and take it as your property. I'm done masori so apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Unia, Pavi, and the Black Smokes Mr. No, malaria dronana. Anne, say an amsa, who be the same wife, you know, you're tested positive. I am no. Says a cool malaria morning, you know, I'm negative. Adia, 1 hour, Hepa Plus Mixano, and what do you swabber? I was so immune system, a strong debia, anti Pavi, a support to immune system, no. Not Plus Smokes, no, so to malaria, no good. Malaria symptoms, at a say, a paye, I fear, one more tour, and 1 minute, Achakura 4 days, not Pavi, and the Plasmox mixer, 1 mono, 2 malaria, and Asakura. And yes, I be a cool doctor. For 0542 778572 and 0542 807907. My dear Grady Pa Pavi, Plasmox, and Hepa Plus Nina. A pin for a battle more manufo, and Quadawa in Field Camp. Our pharmacist and her shop. FDA, I did Jodin Cratway. Hey, Opani, Mashusha watch, sir.
perfect series books here. Oma me koto obi ma me ma no. O wajajai. Aboa wo mo se wo tumi kenkan kama. Wo kabrofo. Na nkontabu okra de ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAJ perfect series. Atumo no de jai. No de animdifuo ene kire wo nwoma bia. Owo crèche, nursery, any KG, books bia bi. And owo science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP. Ni nyina. Every basic 1 equals basic 6. English every basic 1 equals junior high school. Ne ban combine so a owo ni nyina bi. English nom and maths nom me say books bia ni ho a perfect series any bi. Na GS any naka enso am approval enti obata bia nkoto bi maneba. And na so we de school bi kura betumi akotu akoton amani students o. Na eno kura de wo table no so say hwi wo mo say set mock exams, terminal exams and midterm exams at the mass school so a ehia wo mo a etufo nko aputu oja station ho a enkran danso man first stop any omomu ba bia yetonto books bia for 0243 299938 and 0540 755 465. Perfect series. Your world's future is secured. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi Plus Mox. Hepa Plus mixture. Etutu malaria na sekura. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixture. Enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kura na ebeye onwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Ebusua pomudin ho hia me yie. Esne bibia. Entimi manom pafie ha. She, oye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye also we Hepa Plus wife na abua no. Hepa Plus mixer. Ma je drone di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo ni mfie dumienu nka ho. Our pharmacist na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG ejweden krato ya. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi Plus Mox. Hepa Plus mixer. Etutu malaria na sekura. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixer. Enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kura na ebeye onwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Ebusua pomudin ho hia me yie. Esne bibia. Entimi manom pafie ha. She, oye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye also we Hepa Plus wife na abua no. Hepa Plus mixer. Ma je drone di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo ni mfie dumienu nka ho. Our pharmacist na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG ejweden krato ya. Mira. Yes, my dear. Ene die. Kadie wom bia kire me. Oh, na edie be pa na me sie wo. Wo de bebe sie me da. Oh me. Ademinim. De me die sie wo an say. Makoto Dawu 3 sister capsules. Ya manom ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na krai. Me ma Dawood 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma. Na tumi se sabro so ma me. Na akwaso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no bio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment. Wo mo na ye. Se na nsanya na wo complain waposo. Usisi eni ade yi. Ebi na me de twitwi ya. Wutisi ye yo. Se wo de Dawood ointment etwitwi na wo me minute 3 sister capsules na ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We de twi na memene. Ai twi na memene. What be bia so free say require mu. Enuom ye nu enye na e wo pharmacies any chemical shops do na mu. Hye no so say aduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu. Bibia ni afre 0244886437 and 02016871717. FDA age adwadie nkratoyi yi atum. Dr. Time daso. Minya wudenie. Wo ye kikim. Abna na wo ya yaro fa here. Midimafo Herbal Clinic asani nyina. Midimafo Herbal Clinic. Dr. Time daso. Me ko ho a wonom hwehwe me mu eye me diagnosis no. E de be ya ka diagnosis. Eno bi.
ɛna ɔhyɛ me bra yare no bɛkɔkora ɛnumpo ɛna hwim yare no ɛto afi me widie mu a mebɛkɔ Central Market akɔtɔn me nneɛma yi o waasi bɛɛ ma stroke no so ɛkɔ hwɛ ɛhɔ sei obi ntra wheelchair mu ɛmia mfa no nkɔ hɔ ɛmo nsan fa no yadeɛ mabio apart from stroke yare a otumi sa ne ntem koraa no awo nso ɔte tɛ sɛ ɔbaa wohia wɔ na Dr. Tam da so ɛbɛhwɛ wo a charge no koraa wɔnyi sika no agye sɛ nyinsan na bawie ansa na wagye ne sika ɛnam sɛ ɔgye ne ho die nti ɔsan yɛ penis enlargement woyɛ bɛrima na wo bɛrima no so a woduru hɔ no ma wɔma wɔduro 5 days na ahyɛseɛ pagya no mu ɛbɛpagya ne mu a kɔsi sɛ wankasa sansa wɔpɛ no na afei wɔgya duro no fa malaria hepatitis B nyinaa wɔsa diabetes hypertension prostate ɛne yareɛ nkaeɛ no ɛyɛ no koko koraa Medimafo Herbal Clinic Dr. Time Daso ɔwɔ Abuakwa Agogo Copas last stop woyare afrɛ na kɔ 0244 774282 anaa 0245 616336 Medimafo Herbal Clinic Udimafo no hɔ a obi benya wa na free yadeɛ ɛna apomuden so yɛnsrɛ nkɔkwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ɛna selenium ɛna wasum de agu future life smart food aduane mu me potinyifo Thomas bi sɛ ɔmagye maduane bi nkɔsɔnhwɛ sɛ timi sanyarwa bɛ sɛ wɔ ha ne akyire asikyire yadeɛ mojabrosoo kokuram ahotutuo ɔde apua bɛma ne hunsu agene no ayɛ mmerɛ wɔ mpam deɛ ne nase atata stroke ɛna deɛ napos ayɛ mmerɛ future life smart food bɛboa afei deɛ ayɛ abusuan kyɛmfa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san yɛ adwuma kɔ nkasa ni mu saa na diabetic theory no so boa wɔne a ɛnya asikyire yadeɛ sickle cell typhoid asthma brantia ne maba a wɔ ɛkɔ gym mompɛ high protein no binto ɔbaa bi a ɔpɛsɛ ne yɛfunu yɛ flat no wohia smart fiber ɛne zero smart food a future life smart food di aba ne ya Bolivia Enterprise na akɔfa nnuane yɛ bɔ ɔman yi mu ɛnkran wɔne Ghana Telecom University no yɛ opposite Kumase wɔbɛn Sofolai alignment ɛna Tema wobɛnya bi atɔ Evergreen Supermarket frɛ 0246 010150 0242 878090 Future Life Smart Food ɛbɔ daakye ho ban Mami ma sisi me pao na me papa nso ɛ uso no ma ɔde wi ɛna ɔmo wɔ hene Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am yɛ hokura dwiri yɛn yɛde ɔmo kɔ fie wɔanya Faith Homeopathic Clinic anka abɛyɛ nsi yie pa ka me kyerɛ wɔ na ɛkwan a Faith Homeopathic Clinic ɛfa aso sɛ ɔmo yare no ke asa magic saa Faith Homeopathic Clinic ɔma bɛn papa abɛfo mfidi efiri India na yare ne hyɛ hene ɛbɛkyerɛ asa kyerɛ ho aduru a yɛmfa nsa wo yare fast kra wada na adron kitinkiti bi a sɛ wotafre ho a sɛ yare ne stroke ɛnam yare honam ani ɛnompam yare wani diabetes blood pressure typhoid mikaja deɛn ɛmɛma yɛ mmerɛ wɔ mpam nyinaa wɔsa ho yare wɔyɛ acupuncture ɛsɛ sciatica ho yare nyinaa wɔyɛ detox etwi fifiri ne peduane mu ama wo ho tɔ free sɛ yɛmfa yadeɛ nkɔ nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch bɛn na wokɔɔ no ahenema kokɔben a wɔbɛn Geomas Company etimu nkwanta no so hɔ a wobɛhu Faith Homeopathic Clinic signboard sɛ si hɔ kakraka wɔn numbers ɛyɛ 0275 96 94 14 ɛna 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Otek 102.9 FM, the pride of Ashanti. Abusuafo ya san so ama matena se bio se dem di kan ka kyerɛ mo no se ene ampaya edwa Sudan versus Ghana. Amene Ghana Blasters mratie no agokansi no enche bia ye de ba aba ba hyehyɛ so ntimisi ne no Asem Beba Dabi asem enifie na yato din e de ama Ghana Blasters Ghana Blasters na yato din e de am wonom abusua mi kwadwa so na makwa akodi dwa enche biara wa lasti